Polisifoɔ sɛ ɔmo akyi nipa bi no mu, ɔmo de ɔmo ɛkɔ court because ɔmo ato mmara. Na ɛnura Adum they say ɔmo de new trend na aba. Wei deɛ, this one we can endorse it because wei ncreate fear and panic bia wɔ kurom. Join your live wɔ your Facebook page, Akoma 87.9 FM. Join your live ɛwɔ your Facebook page, Akoma 87.9 FM. It's a boys no eyi balloon this time. Wɔyɛ balloon trend, ba ɔyɛ balloon trend. Ɛntwi so ɔho ɔho. Tension wɔ kurom, yɛn release tension ni bi. Polisifoɔ statement ɔmo issue yɛ no, ɔmo kɔsen ne manfoɔ sɛ obi anyɛ careful na wamfa tuo ankodi nsɛmfun biara, na wamfa toy gun amfa nkodi nsɛmfun biara, because wodi agorɔ a, polisifoɔ bɛ so mu. Na Ɛdumfoɔ boys no sɛ o deɛ, momfa mu tuo, yɛbɛyi so balloon PZ anim hɔ. Ɛ oh, n'anya asɛm ɛ, that's what you are watching. Ɛna wohwɛ yi, eti boys ni nyinaa, yɛn tia mo. Ɔmo nso mo tia Akoma FM paa o. Ɔmo nso mo tia Akoma FM paa o. Yɛ nnura na mi nam area hɔ, ɔmo si Jack maa yɛ saa ma eze yɛ tuo no yɛde akɔto dɛm nam si dɛbi adeɛ na mo yɛ no ɛyɛ very dangerous, because ɛnɛ ni yɛde di agorɔ, yɛde di agorɔ, and ebi mu wɔ ha na mo di nkɔmɔ, na mo di nkɔmɔ na akyerɛkyerɛ mu kyɛ, "Oh Jack, nukuri o," because yɛwɔ ha yi bi a na obi koraa ba abɛdi ɛbɔne na watwe tuo na ɛnyɛ yi a ɛbɛha adwene. Nti that is one thing. Ɛdumfoɔ boys no, yɛn kyia ma nɔpɛ yi, yɛn kyia mo paa. You are doing well. In fact, for this one, balloon trend deɛ, mi akora no mi di bɛba ha. Balloon trend deɛ, mi a wɔkyerɛ Nyame adom a, ɛnura time a mi duru fie na mɛntumi anya balloon ni bi, but ɔkyerɛ no pa, mɛde balloon ni bi bɛbɛ fie ha. Ɛsɛ balloon trend, obiara hu ni deɛ huhu a wonim deɛ ɔmo yɛ, ɔmo hu ano, ɔmo asɔ ano ketewa no sa fii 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 na ɔmo de nam mu fii na ɔmo de nam. Nti ɛsɛ balloon trend, obiara enjoy ne balloon trend. Ɛno deɛ, we are endorsing it. Balloon uhu a pii na de nam, ɛno deɛ, we are endorsing it. Ɛntwi I'm telling you for. Sɛ na meka sɛ pressure wɔ kurom so de release tension kakra. Ɛno deɛ, ɛno deɛ. Tension wɔ mu paa, nti yɛa na yɛ yɛ release tension kakra. We are endorsing it. Nti wei yɛ ɛyɛ PZ for nana ayi PZ for no. Ayi PZ boys no. Ɛɛ, what you say? Mese Nyame adom a, I'm looking up sɛ 24th no, ɔmo nyɛ bonya dua trend nso mmiɛnhwɛ waa sɛ John ɔn ɛno nso nka bɛkɔ paa kɔkɔm sɛ yɛsusua no 24th no a ne yɛkɔtwa berɛ ne yɛsi apata ne yɛde dam na sɛ yɛdi mu agorɔ a, ɛno nso ɔmo nyɛ bi wɔ ne yɛmfa ntrɛ ne ne yɛhwɛ adeɛ wai mɛma mo ɔmo ɛɛ ɔmo nyɛ saa. Bronya dua ne yɛ dɛ. O, yɛsi 24th no, ɔn sɛ ana yɛtwa berɛ anaa wanyɛ bi da? Meyɛ bi, me deɛ. Yɛkɔtwa berɛ ne yɛhyehyɛ dan ne yɛ yɛ deɛ no, yɛ deɛ, okay, berɛ deɛ no wɔ hɔ ba, yɛyɛ bronya dua no na afe biara so a, yɛde bɔɔdeɛ baako, yɛtu bɔɔdeɛ baako firi afuom, bɔɔdeɛ ba no ne abɛdua. Ɛwɔ fie. Aha, ne yɛyɛ bronya dua deɛ. Nsi deɛ na aka no nyinaa yɛ for, I mean, that sort of environment, atmosphere ne yɛpɛ sɛ yɛ create ɛwɔ area hɔ mehu sɛ bronya ba. But deɛ na yɛ a na yɛ ɛyɛ adeɛ a afe biara so a yɛbɛkae ɛyɛ bɔɔdeɛ na ne yɛdua. Nti bɔɔdeɛ no sɛ ebi baabi ne abɛnya backyard farming a anaa backyard garden a, na ɛno nso so no ɛboa paa. Nti just as you are saying, ba wei deɛ ɛyɛ trend a ba Kwasi Baluchi wei no, ɛwɔ sɛ o yes fast na balloon no pɛ bi ba, because ɔkyerɛ Nyame adom a, yɛ nyinaa balloon, balloon, balloon nso wonim sɛ eduru balloon deɛ ne bɔ nyɛ den o. Mo mo mmɛyɛ mo adwene sɛ mbɛma ne bɔ ayɛ den. Eduru Christmas adeɛ ne yɛ ne sɛ ɔmo wɔ ɔsɛ ɔmo wɔ deɛ paper. Ɛɛ, wokɔ te a. Wokɔ te na wotumi kɔ te baako bi na. Yɛfrɛ no apantan, apantan. Ɛno yɛfrɛ no apantan. Yi sɛ ɔkye mu aa na wahu no kakra, wobɛwie no wafono nyinaa, wafono nyinaa. Nti ɛno nso yɛ deɛ ɛteɛ no. So nti that is the new trend. This one, I am for it. Wei deɛ enku nipa, wei enku nipa, wei ɛnfa pressure mɛtu nipa so. No, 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 no. Nti no, I am for this one. I am for this trend. Ɔkyɛn Nyame adom a mede me balloon bɛba na yɛn nyinaa yɛhu ɛnna yɛhu no saa yɛ twee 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 adumfoɔ boys ma menkyia in fact ɛntwi ɛnora mefa hɔ mefa hɔ they were happy oh na wɔn ani agye sɛ this one they will go this way if polisifoɔ se ɔmo ɔmo ntwem ɔmo ntwem ɔmo a they will go this way nti boys no mo nyinaa mo ndrɔpe saa toy gun no mo mo nfa gya ntum na mo nfa wei na yɛn nyinaa yɛn nkɔ nti. Ɛna me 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 nam ara na mehu sɛ girl bi ka kyerɛ me sɛ etuo no metɔ me gye 50 cedis o. Ɛne ayɛ ka. Saa ayɛ ɔka. Ayɛ ka ayɛ ka ayɛ ka ayɛ ka ma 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 mpɛ sɛ radio foɔ no so nya ambiance no kakra yɛn ti wei. Akoma FM 87.9 Kumasi. Aha nti no that is that ɛgyi nti wohwɛ boys ɔmo ani agye paa ba ɛtiefo nfa nkyɛn sɛ nyɛ nwom bi nam aseɛ ɛnwom no mu nsɛm no nyɛ mo nfa nkyɛyɛ ɛyɛ adwene ama so kora in fact ɛyi ɛyi ɛyɛ nnwom a na ɔmo bɔ around the area ɛna ɛna fam ayi wei deɛ mo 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 nfa nkyɛyɛ but deɛ wote pee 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 no nyinaa yɛ balloon. Ɛyɛ balloon na ɛyɛ balloon na na ɛnɛ yɛwɔ mpanimfoɔ mmienu a ɛno bɛdi nkɔmmɔ nti yɛyɛ yɛ nneɛma papapa na yɛakɔ na afei yɛatoa so ahwɛ other issues but woba yɛ Facebook page deɛ a deɛ wohwɛ sisi a yɛ Dum PZ boys no ɛsɛ trend no nie nti balloon tɔ bi ba yɛbɛsɛ mo moma balloon boɔ nyɛ den because balloon boɔ no 50 pesos ne 1 cedi nyɛ afei ne yɛbɛtɔ balloon 50 Ghana cedis mpamokyɛw moyɛ saa a na moma ayi adeɛ no ayɛ ayi yɛbɛsɛ mo paa deɛ na ɛnyɛ yɛ condemn deɛ ɛyɛ ɛyɛ nso so yɛbɔ mo aba so sɛ ɛno deɛ ɛbɛboa yɛ we cannot go for that the other one but ɛnkyi ɛnura meka kyerɛ wo sɛ wokɔ Suame ɔdɛɛfoɔ Suame interchange wɔdɛɛfoɔ Suame interchange na Suame interchange no ɛho adwuma mo yɛ no ɔn sɛ adeɛ baako a wɔn ka kurom akyerɛ yɛn ne sɛ interchange no deɛ nti a ɛdelay yɛntumi nyɛ apart from sikasɛm a na wɔn bɛ sɛ wɔn bɛka no kora kyerɛ yɛ ɛna ɛna an cables egu fam hɔ na cables no yɛka se yɛyi a ebɛtumi adi bɛɛ bɛ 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 I mean 3 months, 4 months ne yɛnyi nwie anaa one year ne yɛnyi. Na woba yɛ Facebook page a ɛnora yɛ start si yɛyi saa videos no eti sɛ wo join ne yɛ live wɔ yɛ Facebook page Akoma 87.9 FM a ɛnora Suame mmaa no sɛ si a yɛkasa yi hwɛ come and watch. You see sɛ yɛyɛ project na sɛ project no apart from traffic ne nneɛma a ɛkɔ se ɛwɔ kurom no ɛsa kɔ se adeɛ a ɛyɛ deliberate wei ɛyɛ deliberate ɛyɛ deliberate. Ɛna nɔpɛ yi Ghana Water Company Limited ɛne ECG foɔ asɛm nkra a meto yi meto de abrɛ mo mmaa no a wɔsoa me market no complaini mmaa no a wɔsoa me market no.